Democratic Party NPP amenukuo no wonum so afransam trofo wɔn so akeka bi de akyere wɔn sɛ yɛn so emrai ne emeka bi sɛ oh na no a the NDC for ye no wɔn nim de ɔman no kyekyere na fe ne nkan kɔ ne sɛ de sitie na mo bra bi atwa mo masɛ ɔman no saa emenei abra na akyɛ sɛ before sɛ COVID ne Russia no Ukraine tɔkɔ abeba no no ɔman no gyina brane ata so ɔman no gyina so ye pa na kyɛ sɛ abenem sɛ ya kwa na ɛkɔ nanim na mmom ewiase mfa na nyina hu sɛ ewiemu ɛtɛ sɛ mu nsakra na atimi abɛnti no ɛna nam so asɛ yɛn hyɛ de hunu ɔman no nkan kɔ ye enti ɔpani enei wɔne nsɛm trɔfo bɔ nkɔmɔ no ɔno ana edwam trani ɛde ma NPP amenuko no yɛfrɛ no honorable Stephen team wɔse ensɛm a NDC fo keka no nanom ho sei no ɛnyɛ no kreda da bia ɔmo a no mo pɛ so ɔman no sɛi na moma yɛntie ɔpani no ne nsɛm no bi. On 20th March 2023, the opposition NDC, National Democratic Congress, produced a distorted account of the President's State of the Nation address in an attempt to ride on the motions. It was an anticlimax because in the end, nothing new was said except the old exaggeration and deliberate misrepresentation. The statement read by the NDC chairman, national chairman, Mr. Johnson Asiedu Nketia, was far from a document seeking to discuss the state of our country. There was no serious analysis of the economy, no assessment of sectoral development, and no attempt to propose solutions to the current economic challenges. Ordinarily, we would refrain from responding to the NDC on this. However, given the extent of misinformation contained in their statement, given the duty to their hands to strengthen the distortions designed to incite disaffection rather than to inform distortions. My clarification of the NDC's section statement rather than to inform will focus mainly on the economy and government. On the other matters to do with the misinformation about the size of the government and the focus mainly on the economy and government. Nanso da bia ho dede saa na oma ba baye na omo de kono matu futuro e de egu omanfo ani nti won de obetime siso pipo se ade nei ogide pa se NPP aban no wo na eboa ma economy no omo time so mu ye eme no so no ma egusu a agina na ekoye pa yenko NDC amanyokuo no ma enkra free won ma amanyokuo no mo e ba kire mo se ne 1 minute bia ne disqualify wo bi ne ade asam beka here e bra pramto bra yetena se ne ye de